For Christ asomdwie nka ho. Anwummere so yɛda Kristo ase sɛ ɔde yɛn nkwa ne nipadua akyɛ yɛn. Ɛnyɛ nipa nyinaa n'anya ne sɛm. Adom bi ne yɛn Awurade Yesu Kristo ama no adom yɛn. Sɛna ɔkra ɛte ase na nso me kra ɛte ase no. Na ɛyɛ adom bi ne yɛn Awurade Yesu Kristo de adom yɛn. Nti na ɛte ase. Ɔnwomtoni ne sɛ Awurade mfa me ne wo mmienu bɔne nkyɛ yɛn. Nea ɛbɛyɛ a yɛabrabɔ bɛtumi asɔ yɛn Awurade Yesu Kristo ani nti ɛna ɔresrɛ sɛ Awurade mfa yɛn mfomsoɔ ne yɛn mmaratodwe a yɛayɛ nkyɛ. Yɛyɛ nipa sɛ yɛka sɛ yɛnyɛ bɔne a ne yɛboa ne yɛdaadaa yɛn ho. Nti ɔno Nyankopɔn a ɔyɛ omununkum mu agya no na ɛne nnansa ɔnam ne tumi n'ahoɔden so ɛde ne nipadua bɛma yɛ sɛ ayɛyɛdeɛ. Ɔbɛhwie mogya na ɛdi bem eguiɛ no. Yɛsrɛ saa ɔdɔmbarima yi sɛ ɔmfa yɛn bɔne nkyɛ yɛn. Ɛfiri sɛ ne nkutoo na ɛde bɔne kyɛ a onipa biara nni ho asɛmbisa. Ne wura Yesu deɛ ɔso mmom wamma atenaneefoɔ na mmom ɔba ma adebɔneefoɔ. Sɛ ɛbɛyɛ sɛ adebɔneefoɔ ɛkra ne nipadua bɛnya nkwagyeɛ nti. Na yɛatumi ne n'akɔto ɛpono adidi abɔ mu nti ɛna ɔsɛ ɔba ma adebɔneefoɔ. Ɛfiri sɛ ne nsɛnkaeɛ mu nyinaa no ɔhwɛ baabi a na adebɔneefoɔ wɔ a ɔkɔ ano akɔkyerɛkyerɛ na watwe akra ayɛ den afiri hɔnom. Ɛfiri sɛ nka ɔba ma atenaneefoɔ a memmɛtena dedaw ade nti na ɔba ama me. Mmom yɛnya a yɛayere a yɛnnim Awurade no ɛna Kristo ɛba de maa yɛn. Nti ɔdɔfoɔ baabi a wowɔ biara no mɛsrɛ sɛ wonkɔ asɔre ne mpo no wonnim Awurade a bere a wobɛhwɛ video yi bɛwie no mɛsrɛ sɛ wode wo ho bɛma Awurade Yesu Kristo a wɔhyɛɛ me bɔ bi sɛ ɔkɔ no akɔsiesie baabi ama me. Owie a ɔbɛba bɛfa me akɔ na meso mehyɛ wo bɔ sɛ wo so wode wo ho bɛka me ho a yɛn Awurade Yesu Kristo bɔhyɛ a wahyɛ yɛn nti menim sɛ me ne wo mmienu wobɛtumi akɔdi ɔde a ɛnni awieɛ. Menim sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ɛnkyɛ na ɔreba na ɔbɛyi ne deɛ afiri. Bible sɛ nhyira ne yɛn sɛ yɛn deɛ yɛnhuiɛ nanso yɛgye adi sɛ ɔte ase na ɔwɔ hɔ. Nti ɛnnɛ yɛba abɛsua ɔno Nyankopɔn asɛm. Saa asɛm wei na yɛsua a yɛnam so ɛbɛma yɛ kra anya nkwagyeɛ. Na nsɛm wiase a yɛwɔ mu yi bɔne adɔɔso, asɔre so adɔɔso nanso still bɔne ɛda so kwa na ɛrekɔ so. Bɔne ɛda so nyia na ɛrenyini. Na ɛnnɛ asɛm a mpɛ sɛ yɛsua no mato ne din sɛ hwɛ yie na woamma bɔne andi saa nipadua wei a ɛreba abɛwu no so. Na menim sɛ wohwɛ wo nipadua so yie a bɔne ntimi nyɛ den overcome this body. Nti menim sɛ Awurade Yesu Kristo te ase nti ɔbɛma wo den hyɛ a ɔbɛtumi de ahyɛ wo ho so den. Na ne saayɛ mu no watumi asɔ yɛn Awurade Yesu Kristo ani. Na ma abrabɔ a ɔrebɔ wɔ ateasefoɔ asase yi so no sɛ ɔbɛfa no de akɔ a ɔso watumi aka ne mma ho bi. Ayi ka asɛm bi Solomon sankafoɔ ka asɛm bi 19. Ɔsɛ sɛ nipa ɛnim sɛ yɛbɛwu deɛ a ateasefoɔ deɛ 19 no ɔsankafoɔ 19 verse 5. Ɔsɛ ateasefoɔ nim sɛ ɔbɛwu nanso awufoɔ deɛ ɔnnim hwee. Sɛ yɛn ateasefoɔ yɛte ase nim sɛ yɛbɛwu deɛ a na ɛtwa sɛ yɛhwɛ abrabɔ yie. Ɛfiri sɛ yɛnim sɛ yɛbɛwu deɛ a ɛwɔ sɛ yɛma yɛ abrabɔ ɛsɔ saa papa wei n'ani. So ate ase
ateasefo yɛnim sɛ yɛbɛwu na mmom yɛwuo n'akyi no atemmuo bɛn ne yɛkɔ akɔbu. Ɛtwa sɛ yɛma yɛabrabɔ ɛso papa Onyame na yɛtutu yɛanammɔ si Kristo die mu. So ate ase Roman nso so kaa asɛm bi nkɔnkɔhwɛ Roman no. Roman 6 verse number 12 no. Bible sɛ ma yɛma nipadua wenya a ɛreba abɛwu no ma yɛma bɔne nipadua wenya a ɛreba abɛwu no ma yɛma bɔne ndi mu hene. Nti sɛ nipadua wei bɛwu na sɛ ɛbɛma bɔne abɛdi nipadua wei so deɛ a ɛdɛn na wɔse yɛyɛ? Ɛtwa sɛ yɛhwehwɛ Awurade Nyankopɔn asɛm na yɛdi so na ne saayɛ mu no yɛtumi asɔ Agya Nyankopɔn ani. Ɛfiri sɛ bɔne no ɛdi nipadua no so hene deɛ a na ɛnyɛ Kristo akɔ a na mmom ne akɔ akɔyɛ Satan deɛ. Ɛfiri sɛ me nana Moses berɛ a ɔkɔkum obi no saa tam mpo na Awurade mfrɛ no. Awurade frɛ no de ne yie n'adwuma nyinaa wie a Awurade ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔnkɔda no. Berɛ a ɔwuiɛ no Satan abɔfoɔ na Awurade abɔfoɔ ɛbɛtwee amu no so ntonto. Ɔno mpo hwɛ nsɛnkyerɛnne a yɛn Awurade Yesu Kristo de no yɛeɛ. Satan nyaa ne ho asɛm. Satan nyaa kwaadu de bɔɔ no. Sɛ Satan nyaa kwaadu de bɔɔ no deɛ a na menom mmienu ɛnna ɛwɔ sɛ yɛdwen ho. Hwɛ Moses o na ɔtu Awurade foma mu Awurade tie. Ɔkasa ma Awurade tie no. Ɛduru baabi na Awurade bu afuo so bɛkum Israelfoɔ. Ɔsɛ Awurade sɛ wokum wɔn a ɔmmɛka sɛ mantimi amfa wɔn ankɔ nkɔduru bɔhyɛ asase no so. Awurade nso tie no. Na me ɛne ho abrabɔ bɛn na ɛwɔ mu anammɔn bɛn na yɛtu. Nti me no mmienu yɛwu a Awurade abɔfoɔ ɛne Satan abɔfoɔ bɛhyia yɛn mu ho a nti so bisa ho sɛ ɛbɛsi yɛ sɛn. Aha ne asɛm. Wɔse ma yɛma bɔne a ma yɛma yɛ nipadua bi nya ɛreba abɛwu no ma yɛma bɔne ɛnni so hene. Ma yɛntie bɔne no sɛna bɔne no ɛhyɛɛ so no ma yɛntie. Nti wɔ sɛ ma yɛma bɔne ɛnni yɛ nipadua a ɛbɛwu yi so hene. Sɛna ɛyɛ wɔ n'akɔnnɔ mu no. Nti menim ne sɛ yɛhwɛ yɛ nipadua so yie ne yɛabrabɔ so yie a bɔne ntumi mma mmɛtena yɛ mu. Da bi a yɛ meka asɛm bi sɛ ɛnɛ deɛ yɛabrabɔ a yɛrebɔ no ɛyɛ nka ɛyɛ tam a ne Moses wɔ hɔ no a nka Awurade akum yɛ dedaada. Sɛ wohwɛ dwamammɔ a yɛrebɔ yɛnsɛyi gu a yɛyi to gu a nneɛma nyinaa di adanse sɛ nka yɛn kura mpo deɛ nka yɛn nka ateasefoɔ ho. Sɛ wokan Mose nwoma a ɛto so 9 a 33 no a ɛde kɔ no. Ɛde kɔ no ɔka asɛm wɔ hɔ. Ɛfiri sɛ